American Akachira was said, Okusaca 2024, a Jumedi be American Akachira, say Okuapemman Association, Omo USA, and Canada, a year Odwira and Ohum Afasha, a Fibi Omudino, and a fee messy a strong. I win him, Yamia Shrame, say a neck, many a year, a breed, Angasanana, to Bojan Kwesi, the second, or no, and a year agree. And also, I Okuapemman, I don't think, and the young Korean and Angasanana. I need him on a more power. So, you'll be in Chiabama, my careful way chief. You Okusaca, you Okuapemman, Seku, and Wabuchia, America, and in North America. North America, no, Canada, Jack America. Now, what I want home, I hear now what they are my film. You did Wabu Okuapemman. Ti baby Okuapemman ye mano ubitima kan habo say ye ndi ye gina ha Okuapemman let us see to say ye no won kra na tia edumiri bi no wo ye bibi ati say ya esi egu gina won achi no won so won hu say oh ye nenanom na wo fie ne kra no abua ne ye tira ma fi bia me make them ticket ayi bibia na ma won so nhu say adna ye na no mani so ogeto nana ya beda wase yense humre abusua sade nana aka no waka ne nyina bone tofa enti momma ye nto aso ne enkohwe de ekoso nana eko akotenansi ye besa bebi ye da maso anana no go ofri titi ekoti baba anana no mo frege
Let us now bow our heads in prayer. O Lord, our God, the God of all creation. As we've gathered as Ghanaians, we give honor to who is due. Small anthem of Ghana. God bless our homeland, Ghana, bold to defend forever the cause of freedom and of right. Fill our hearts with all our will and might forevermore. And in Canada. Go! Oh, Canada, our home and native land, true patriot love in all our sons command, with glowing heart we see the right, the true, not strong and United States, and then one I obey a memory of what it is we are now denying one of the other time. In Pesa, every year, and I must say, I share you have it, and Henry, and Chairman, and Yadia, a unity. It himself, Penny, now some hope. It's ye a bibia, it himself retaliation. And I must say, the same now, the man one. Show me almost Michelle. I feel so. See, I'm afraid now. Get me shot. I'm not a bomb or that woman. If only day. There are now. I shall say, name. When my money I examine it himself, yes. In this Andre, Senate Secretary, and the board trustee, you can yourself. Ade a wode ya mane a yie na no munye na mo fa bi engu fom na ekwan bi na ye fa intro odina fefefe ekwan sem eye shina ebie se kra ensafu esu hira fa chile no bi on se no kare ensafu ampa ensafu franta yo Okusaca, ananom musenge eyiswe na awahwa abamanase no so mfama wo si gina ha se na yesero no yo tell you about ano pe yema masa asase ya wona ye pidi abontia so ano pe yema masa yes yamu se ya frokroma
amamre a nana no a wodi yɛndi yɛ ne mu no itwa yɛ furuma no yɛdika suba na ne yɛhyɛ fa yɛ ne hyɛ nana no wɔ onyam yɛntimi hyɛ nana no wɔ onyam a dweda bɔ yɛmfrɛ yɛ ne mu den deda obroni bɔ nim okrada yɛhyɛ bio yɛbɛkakan na yɛaka yɛde bi sɛ ebi kɔ na wɔn akɔbɛka mo ho mo ma wɔn akɔ aba wɔde akyia sɛ mɛbɔ wɔn wɔbɛka kyerɛ wɔn sɛ yɛhia akɔ ahosuo yɛhia nhyira yɛhia wɔden yɛhia sika ɔman nso wɔde nipa na kyekyere ɛdɛnti yɛhia se yɛbɛwo ma nana no mo nkɔ yɛ nhyira ahemfo a mode wɔgya woyɛ efi nifa esi benkum ekosi adɔnten kyidɔm gyase yɛkeka ho emu ayɛmia na yɛsere hyɛ ma wɔn o sɛsi a wohwɛ n'anim ha ne kunsa frɛ mo yi wɔnyɛ nkɔrɔ a wɔde na sopa sɛ ɔmbɛgyina yɛn anim na yɛkɔ mu nhyira no nananom na ɔto mu agya nkwasi momɛde nya nkwadaa wɔnti ɔna ahenim edumiri bi no abakwase bi yɛte momɛdi si na ɔyɛ David wɔayɛ mmerɛw nanso na Israelfo mpɛ sɛ wɔkɔ pɛ mpoku a ɛhyerɛ ne legye na nan kwatra sɛ ɛsɛ ɛfidu momfa bi mu nana gyampɛsi na afei momma ahoɔden na yɛfrɛ no biribiara ma watumi ama yɛgu nsɛ yɛsi yɛka kyerɛ wo sɛ na ɔbɛbɛ bio no na ɔsi adeɛ ɔka ho yɛnim sɛ bɛbɛ mu sɛ yɛgye ne bi yɛnim sɛ ɛkɔbɛyɛ nana monkwa so mo ampikyi ɔka ma yɛbɛyɛ ma wɔ mu yɛhyerɛhyerɛ mo kosakosakosɛ monsani o ɛfɔ ka bɛn yɛ nkabom na sɛ yɛnya nkabom nso bi a nana no ɛ yɛne nkrafo na ɛkɔhye monkɔ wɔ nhyira ɛfantefo ka yɛ ho monkɔ wɔ nhyira kɔfo ka yɛ ho monkɔ yɛ nhyira asantefo monkɔ wɔ nhyira koromfo monkɔ wɔ nhyira ɛfɛ yɛ nananom na ndɔmfo yo nananom a wɔfa batakari a na ayɛ bitibiti monkɔ wɔ nhyira abrani a ɔbɛ yɛ adwuma yɛbɛka kyerɛ ɔman ɔma ne bɛm na wɔwɔ mama yɛn yɛhia wɔ sɛ yɛbɛfia no na yɛwɔ mfɛ deɛ kyɛ wo patrase na nate a yɛbi daakye ne ɔdu hɔ ɛsiesi na bɛmu yɛnim na yɛntini yɛ ɛbɛ so ma no no mamle brade na na no yɛ bere wɔnya ne saa ba yɛn na mmom ne nyina wɔ no yɛhia sika dɔla ne yɛ wɔde wɔna mo twa na nakyea me yɛ na na moma yɛ bi afia yɛ bi yɛhia kɔ ahosan yɛhia asomdwe yɛhia dwakoyɛ na mmom ne yɛn asɔ mpɔ nkakra yɛ no na na no wae mefra mo sɛ nipa no ɔmfrɛ no monya no kwa kusɛkusɛ na ɔkɔ akɔnya asomdwe monye mo sɛ yɛhyira mo kusɛkusɛ wie Mo, Chairman Green, Monica. Yo, mini opinion class and yeah, that was it.
T-shirt in my hand, and the cost is $20, and the T-shirt is $10. If I don't give you that, you will have them on our over my hand. And I are Oku. We are all have beer, and I'm beer. I don't, next year, but what's on the room? What's the media penny pass on it? Sia was here at Atlanta. Nayanga, Yanana, Yaya, be a hotel. If you say any baby, I have young. La banda DJ. La banda. La banda.